Ɛbra so sɛ Santehene bi abɔnten na ɔba. Na mbobɔ nsuo asi abɔnten Nsamanka adi kan. Nsamoakurafoɔ ɛso ana ɛtoa soɔ no. Mpaboafoɔ no firi hɔnom a na mpaboafoɔ ana ɛdi soɔ no. Nneɛma wei nyinaa di adanseɛ sɛ Santehene ɛreba. Ɛnnɛ ɛyɛ ada a ɛdi kan ɛwɔ mfimfini mmienu ɛne aduonu enum. Abrafoɔ ɛhene ana atwa mu no nti ɛkyerɛ sɛ nneɛma nyinaa di adanseɛ sɛ Santehene ebie abɔnten. Nananom yɛaka akyerɛ sɛ sɛ Asante ɛne hyɛ ɛteɛ no sɛ Santehene ebie abɔnten a nneɛma a ɛdi kan no ne nyinaa ana ɛreba no nti wobɛhu
ma no wo di ada sante ne eba betras zero eba no nyema ebi animu ebi adanse se ohne eba na eba no apede abro ana no so do tabi o hase no apede abro e wa ha ohne ba apede free mu di apede so ni apede abro ana eba nyema we nyina di adanse se sante ne ayi ni fia ne sa zero ana eba no apede no mu a ya hu se champo na eba no the papa no dey plan for no I don't know if they are something